wache obiri kwanfo waso obaye nesika pa 100 Ghana cedis enso sinenka busia nyina ye fantansuo ma aboafo ne adofo aye boa ma yedi ye maame ye nana ena wocheda yo maame ye poma wonu nua pani ate beduma eye mokunu akwasi twumasi eka kwasi twumasi a sa mama ya wahunu wose ne yire no wano wo ba be makatachie ebrei mo maame afrato a ne yire ne mo woni abusua ne nyina maame beduma wokunu akwasi twumasi wose wone ne yire biri yo baako ye mfama mo na mfante eka no subi medamos so minu na no asia wada woro mama me start so bijina ha maame nana afie biriwa oba nyansani oba bedie oba wa ye blood man wasi fie fonfinfin na wode ne mafum ne ho no de afoforo de ka ho eye ne nana no nyina betia wo mo sisa ye di wo mo nana na watweda na ye tonsu ama adofo a wo mo so die wo me na sika pa eye 100 Ghana cedis eye dada ne 1 million ye nye na ye fantonsu ma aboafo a ye boa ma ye di ye nana na watweda ye dasia nana no moda roma warefo nso ana me boyi nana ye kunu adu akwakunu akosukunu wo mo se ebre mo muti adwami wo mo awusam ano awo agu bonko egu nifa eye dan ya mo beto nsuo etu wo mo sika obukura mo sam sika 1.5 ye fama mo na mo fante e kan so bi sa nana ye kunu e kase one na busua wo mo se 1.3 nana no moda roma wo mo timi nka mo madua wo mo de ka etai nana ya de na ti 1.3 mo fa ente e kan so bi so na ye toba so eye me maame pama me maame beduma oba gye sister prempe abusua nyina mo adawro ma mo ntie mi ha eburu ye mijina ha ma asene akwadi ewu adonte na ade se kronkron oba pa akue na ano ne maame fla ne ntoma watintin mu no wa sister afo ya mi bo mu din ne abusua nyina wanso ne nua mu nyina enesika pa 100 Ghana cedis dada no 1 million yenye na yemfantonso ma aboafo ne adofo ye dase a ena we so ya warefo nso a wo fa joyire akwasi to praire ana brother Sam yire emai so wo so be kira ha wo so wo sikasa 1.3 onye na mo fanti e kan so bi Oji sound emema yire no so na e kasa yi ma bi chale ni ma mi akwa atwo ma mi akwa otua ana ye kroma ma wa mo so wa mo ba ya wo kro mo sam sika 1.5 ye mfama mo na mo fa enka enkomya ni bingu eda mo ase Oji sound sadi adua na hima ye mpama wo kasani wo se ne nsene mo mi mo obi adi wontimi nka mo madua nana no mo amuti adwam nyina amani mema Ghana 50 cedis ye mfama mo dua na ba pani se mo fanti e kan so sa nana no mo adawro ma mijina ho ma ebre baba sa na tete na apoma abusua nyina ne papa mo nyina ebrese 30 Ghana cedis eye dada no 300,000 yenye na yemfa ente kaso sadi mami ye mpoma ba sister wo kasani mami ampoma ba sister o kasani wo so obiri konfa na chi ono na ne yire no eti na bo chi ye dom beme na wada roma oba sister si ensu na for wante na kwadwa de na mami ye poma no onuanom ati beduma munyina sister si 1.5 ye fama mo na mo fanti e kan so bi ye da na se Obaapanin minchira yo nana no minua na eya mosumu ye to aso biem mijina ha ma Obaapa part Mami Joyce wasi nepra ene o part a wo wa blochire wasi esusu anaka na tete na kan abusua ni nyina wo ma wa ma no ni nyina ka ho enesika pa 150 Ghana cedis that than 1.5 yenye na yemfa tonsuo ma adofo ni aboafo Oji sound ya pa mo cho announcement me Mama, Pachale would me. I brought your boy and Casay. Asante Wiamoase eba. No more that my dianina. Doctor, Kwame Cheba for Sabre.
Ah, who send papa and I am not saying it. Aha, now what's the other? Now not the other. What an penny for the national coin. Aha. Asante Fufuraba, Aya, Diana, no Biriwaah, Aya, Ma, Anane, Nanamo, Ayiremo. Aha, Mama, no Ayiremo, Sabre, Omadu, Asa, Ombema, Nanamo, and the Abusianina, Sade, and the Yapo, Etimuna, Ayamo, and no Biriwaah, and Nana, and Ayiremo, and a Sabre, Omadu, Asa, and was Simplemo, Abusianina, Sade, and the Yapo, Yadamwasi. Ah, Yadamwase. Now that's not you. Now you're twice so. Video engineer. About twice so why? Swabo, how you from Swabo? Yo, no, madam, Mama from Swami. It's not Bema Cosinimo. I do not friend 69. On any a money member, a text man, and a no Bema 69 was so one young woman in Abaya. Now what's a yard? And I still saw not too near for 1 month. And I quite there. I was young Kayana, Mammy Pama, who don't know to bread ma. Said the 69 when we are more Cassani was the video of Barco. Ye famamo namofa kamo konyamu mami ye pa mami pa chotie aya wonana ye de to wo o ma mebe abradwoboa se woni ni kunu ade ne oni ni kunu ewo ade ne ba to the sent wonana pa ma kitwa wose wo ba ye wa hu se wonana wo ti ni suo pa ebima henu na po market to ase yem fama the for people when him is so mami pama wonu nua te bedu my sister Martha ezongo wase wonu nua no nyina epema henum ene ne ma wase yem fama epema henum so nana mo adaroma mampoma wadaroma tie mi gina ha mante adoboa na hima na fo wa manfo ante adwoboa woton nam sister Plempe me ma me poma Joyce ne abusuan nyina ante adwoboa se okutani nsame na sika pa 50 Ghana cedis no 500,000 yanye na yem fanton so ma adofo e na no ko na busuan se de emai kasa kire mo ni chase yire ya mensa yire action yire bimpa yire emai so pa ya omutimi kamu madua na ni to obi anim a osre enti bri obako ne fa ya fama mo na mfante e ka ne so bi so nana no so muntie mi ha nana no makona fo nyina na akwadwa da woni wo mpanimfo nyina mijina ha ma mo ade nyina na nkansa boadu ayeboafo eye ne yire Obapa nana obahima Lydia said ya Obapa konofo ya de nyina ya se wo kasa kire ne nsemo nana no mapo na fo nie Oba Lydia sesa abrebreche kese na aboe wono ana sinimpon ene da ho sese ya wafra ne nsoma e watintim ayedi ni na awotwedai wontimi metana nana hima wo ho Wiamoase hininie na akwa na hine kontire ni akwa omunyina wa ha said nana Lydia simunie waso akutani nsame na sika pa eye 300 Ghana cedis eye dada no 3 million janye na yem fanton suoma adofo ni aboafo ayeboa ma yadi na ade nyina na awotweda yo mami pacho ba bia wo bia na wo de waso mami eye be ma kwa me agei on na gina me cha hai
Mampoma bema kwa meje wo ba menu wo papa. Wose wo baye a wonim sede o sitie. One ne jire. Omo baye a empema henum ye fama wo ne fate wo kan sibi. Ya de na se. Jo na no monsantie mi bie mu ai. Na ya ka no eye opani kwamna enkonsa me ka na makane sei. Ene eno Biriwaah eye ni kunu. Mampoma wadawroma ofa boga ne da no. Aha na nanom asene ekodi awuo. Aha me ma me beduma wo hinie. Sadia wo papa mo e kasanie eye eno beduma ekunu. Yesi wo wuo ena tete ya ware animu. Enti sane na beduma e kwa. Me ma me Biriwaah e kwa. Ofa boga woni ni nuama mo eni ne wofa ase mo nyina se wo mo yire wo mo ka bibi akyere no wo mo ebaaya wo mo so wo kuta wo mo nsam ene sika pa eye 400 Ghana cedis that than 4 million enti e ka wo mo sika ne bom eye 700 Ghana cedis eye 7 million eye na naboadu eyere ne nabusua ene enobeduma ekunu aha Biriwaah me ma me Afua Biriwaah aye me nana Sadia ma me poma Oba aso de jira me che wo kasa che wo se wada Roma na se kona no tibre wu ma bi da fomu a oba ya pema henu ye fama wo ne fatika ne so bi baje yo sister prempe pacho baby a obi atie mi e mi jina ama lawyer obi bebu sa se hwan ya Mr. Champion nya ne baby koda no ya ne ma wo mo so mo ba ya oba prempe ensi uso na nka busua ne nyina obi be pinku anu 5 million die na enso sa fasuma na mkoto nso ma do fleti be nku ni so mo anam das yo danan ma kona fo nana Wiamoase hine nana boachi yi adom nana fo wa manfo ene nanan ma tra konwa nyina mesra mo ani di akasa wiei abusua pani nana kwadwa de oka ho aya nana obri kwanfo anachi konfo anachi ose nana yi adam boachi nana fo wa manfo abusua pani ani akwa na man nyina yo na ya poma muntie mu nyina maka ho waso akura de nsam 1 million monye na mo fanto suema adofo a ye jam yo me sabe gina ho mi jira ho ka tra pama wo broi wo ba be di oba ka sie tie udin esusu a na to na nanu akwanafo nyina ye gina wo husa na nanu aduanafo ye boss Asante be chia ye nya so enu wa ye kuna ni ade enya ye se ya nim sai ya yire no ya se no ye bibia no woma ya so te so ma mi adan benkum so enene na watweda mpa ya so yasimi yaba ya esu so na to na nan nyina ye cry fam 6 million nanam no monye na mo fa nkonwa ngfem so mo a enam dasia mu dasia epiaf so nana no mo adawro ma muntie mi ha kakra na fo wa manfo na wadawro matie mi e Obaapoma woni abusua nyina mi gina ha mama dem wo se fra ne comfort ofra saman wo so oba ya ne sika pa wati mo achi ho madam comfort net oba kokko obi wati akire wo no wo se 100 Ghana cedis esi nana Wiamoase hima na afo wa so ane aka Obaapoma me mame abusua ne nyina 100 Ghana cedis yemfa ente enum yo no prempe adua baby a wa me Joyce enu nua me nyina na eno pamanum monsantie ye gina ya sa gina wa sa ade 50 cities esa etaye kire mba na echa no nyina ka ho esa monye wasi aye 70 cities me ba na echa eneme ya se prempe unu nua no ne ma mpoma mo nyina monye na mo fanka nkonyango fam ya da mo ase ago Wiamoase man
Adofo Moshia AJP the who said Santribi atu nenye obia se Dr. Kwame Chey eye ye nana woda famu yi ne siwa no ose Biriwaah frito ye no moma na so te se enedai ena mobetena ase ni ahye da e de bekata Biriwaah achi entina ese bibia wo ye bia wo jai na oba na osewa obatai abusiafo achi meyedi na wotweda no nananom modaroma mesu magina monem ade ahade so abono yo eye yemba Dr. Kwame Chey one unua mobaye nanamose yamamu nyina akwaba yedamos Yo, Prempere Mampoma, and Swana me try no, a trade no. Yeah, me Baffanino, Markel, Anna, Agata, I don't know about Agata, Wamuka, 700 no, Yadamwasi. So nanano mo adawroma muntie mi hakakra. Abusua pani na adem no nkum na wadawroma tie mi e. Mijina ha ma wo yire wade nyina. Eno ama netwa. Wase esini kunu so ana aka ne nkuma afo nyina ne abusua ne nyina. Ene sika pa. Eye 50 Ghana cedis. Yanyina yemfanton so ma adofo a yeboa ma yadi na ade nyina na se ena abocheda. Sa na mijina homa anti yaya me kanti yaya menu mame wase me mame beduma of astrogra eye me mame poma any abusua nyina wase wono so enesika pa eye 30 Ghana cedis na nanoma yokofo na me kan monye na momfa entonsoma adofo yedamo ase yo nananom ure free na okofa yenchi eye otumfo Asante hene ne krachi wana oka yeba Kwame Chey hu no ebaaye no nti obia uhunu maya onyeri paketua otumfo ne krachi ena one yeba doctor enam no ye papa kokko a ote yeba no benkum so ho no se de tie no edamas so nanano mo adawroma muntie mi hakakra mijina ha ma zuruka meka zuruka obiye ne no wase me ma me poma of asrogra me ma mi sister Prempere Joyce ene me ma mi beduma ene abusua ne nyina zuruka se okuta ne nsame ne sika pa eye 50 Ghana cedis dada no 500,000 yenyi na yemfanto nsuo e ma adofo ne aboafo a yeboa ma yadi ye nana e na awocheda yedana se Eja no me pamoche wo. Abusua pani nana kwadwade. Sabre. Krowra. Nana boachi yadom. Anachi ame. Eni die ne ahobrase kwanso. Adaroma obeti amana to nana. Nana fo wa manfo Wiamoase hema. Ekọ na abusua pani. Nana Kwame dia otoso mienu. Sabre me kasa na me kasa ma mo amoba mo ade nyina. Obapa Mele yesurani nanso ne papa ye ko nani. Me kan Mamia Mesa eba Mele. Me sister Mele say woso aniama de ko Wiamoase dwom. Wokodru ya na Yesu akonofo ya de nyina. So Biriwaah ebisa ne sabaya na wo beton de yi. Wo kan ne o beton no e wo se medi nkan tobi na mi hira wo. Wo to ade asempoa. Efri ho sika mpane nsem da bia meka enipa chance wuwu na ye hu ne a wo jeje so a oba waba mo adaroma awanse na wo ni hwe kra wo posa ne nsem ono onuanom na eye na wotweda adofo gubonkum ne nifa omo se empema henan munye
na momfa nto nsuo ma adɔfo a egu bonkum ni nifa na yɛmfa ɛmoa ne yɛmfa ni yɛsoa na awɔtweda ɔhene ba baabi a wogyina bia atwe de ampɔ nyame ɔnhyira wo saa na papa nom ne soa no mesa mo gyina mo anim bie mu a na me gyina ha ma na nanom ayekofoɔ ɛyɛ naataa ɛyɛ mo adeɛ naataa yɛ mo adeɛ deɛ sɛ yɛka ɛyɛ wɔdɔ bebree a emu oduro na wɔdɔ no nyinaa ka fuo a na akɔwie maame sɛwa a ɛyɛ me so ayɛ pɔma ba sɛwa me ba ma adeɛ nyinaa kɔfi sekum me sister Monica ba enti yɛne mo dɔ no deɛ ɛnsa da saa berɛ wohwɛ a na agye yi abusuapani ɔne ne nuanom nyinaa ne no wɔfanom ɔfanimɔnom ɔmaba enso ɔmo nsa yaba brɛkye yi ɛte hɔ same anuanom ne nyinaa sɛnea wɔmo kani na nankansa boadu nsemaahene ɔmɛduru yi enso me nuanom se me wɔfanom se me modidi na naboakye yadɔm wadabroma o papa nom ne wo soanom ɔmo se ɛnɛ ɛyɛ na wɔtweda ɔmo baaya tete wo sika ne million mienu monyɛ na momfa nto nsuo ma dɔfo me papa struggle mpakyɛw wadaroma woka ho saa na mea so mo ba amebra go me soa ne me papa no mo nyinaa me soa yɛ pɔma mo nyinaa ɔhene yere Joyce mo nyinaa mo ka ho me ne me maame ɛne me nuanom mpem ahenum monyɛ na momfa nto nsuo ma adɔfo. Yo nana boachi yadom krora nana wadaroma odishia mesre wani die mekasa kakra nana fo wa manfo oba abedie eno no fo tabra ba mansan nyina no ano odishia mesre wani die mekasa kakra nana kwadwa de ebusia pani me pa mo cho mi gina ha emma of our less awotokoko ne katrema ene da manum ma beduma ona oye pani na oba ya poma aba na of a struggle eni abusia ni nyina makuma Joyce sister Prempe moni moma said they of our less one ni maame ekani wasi million baako nana no monye na mofa ntonso ma dofo a eti benkum ani nifa meje ya na megyina moanemu eda anase yo awo beduma piesie pacho pejauti megyina ha ma wonana mambi coastal wonu onuanom wase ne nana ne mo prekope sade mo ye no eye na hohoho a eno nti wogina wonuamu nyina anemu efim penifo so ekosi nkwala so wase woni ni nuanom edie wo million efa nana no monye na mofa ntonso ma dofo a eti benkum ene nifa meje ya na megyina moanemu eda anase Mama Rita Auntie Prempe Auntie Joyce Afua said there me ba araba park so okeni oti akire ho Auntie araba say ensi swap ma so na ka Auntie beduma sister Joyce sister Prempe ya bawu a ani abusia nyina million efa nana no mofa entonsuo ma adofo a eti benkum ene nifa meje ya na megyina moanemu eda a wo nyina ase yo nana no me pa mo cho megyina ha emma nana nom akonafo anti ye kwadu efifo ena me ka wo mo asemu eya opani buadi drugstore eni abusia pani nana Jane Krante wo mo ne wo mo maame nom ne wo mo ewofanom o mo se omo ya busuafo nanso adofo a eti benkum ni nifa eboa mo ensuo na yede ma wo mo eno nti nana Jane Krante ne Dr. Buadi omo no omo maame no mo se empem ahanso tete hode no
Nana no monye na mo fanto nso ma dofo ati benkum ene nifa eboa mo. Yo nana no dwomai santini bi afiti eba. Eye me nananom asnafo wo maame ni onuanom ne wo faasenom omo na adru ha ebechia wo omo mma esanse omo na nanimpon na aka nchine agwei eno nti monfa ensa ento ensamoi ida mwas Sure. Sabre ye fa kwanya iso na ye de ayie ye nana ayie ho siseye no atu adofo anim biem ha ma me mesro nyabotre ofa nyabotre ha enche doctor mo pagya wo mu eno tie wo se yesi eda ne so na onhunu so dodo bribi doctor Dr. Chey woni Asante Wiamoase ne krachi a mo baaye said mo papa nom ene mo soa nom eka wonti pam ho de mo soa na yie ho hye eda ekosi ye nie afefofra ye besi mu no na bosomi miensa ne da etoso aduonu mienu eda no eye memene da maami eye kwanhweni eno nti nananom se memene da na anwumre ne de mo soa beto abusuaba maso na yesiri ne ho pe amade achi kwasi ada na ye bekọ memene da kwanhwefo mu na yakoye awufusom edi ama ye maame ye firiwa ye bekọ Wiamoase amusiye ne akokora maame ne abetena bontin kesi emu haya ne ano maame ayi asisikasa ne da etoso aduonu nan eda no eye juada nananom se ye betena abontin kesi emu haya ne de ato asikasa nom ne so na ne da etoso aduonu enum eda no eye benada nananom se ye betena fitiem na ye de abu eka anase ye de adi adeduanan da eno ti doctor woni ompanyimfo e baaye nananom se semo baaye a brain ena ye de mosuwa ayi ho hye no akwakọhye eda mo ase pia yo nana me pamocho santi bi ato eba eye ama Christy ne namfofo na adru ha ebechia no yo of a struggle baby a wo bia afaso efame one oba ya poma broni oba riri oba flesh eye kachire duku woni onua samituga omo baya omo si million no efa enti of a struggle so nanka oba poma ane abusia ni nyina piesie beduma mpacho wo ka ho makuma Joyce prempe mu nyina mo ka ho yeda mo ase so apempe so apoma meswa panin meswa beduma nana fo amanfo wadawro ma munyina sadia me nana ya Taylor amakobiba Taylor nana ose de dofo ni munyina akwalai ne dia ya wo mukra sa so apoma wose ne wo famankwa acho bedin empema helu monyina mo fani na wotwe yo nana boachi ya dom me pacho me jahama oba ofa Frank wane ne yere omosi omo awo ato bedin enti sade wo nana wane ne maame enne papa ekani omo baya omo si ensi wo so nanka obaya poma ene abusia ni nyina ofa struggle awo beduma empem ahenu mofa enteka ne subi saa na oba Rose eka Mama Rita wone makuma Joyce ene abusia nyina ne se empem ahenu ofa ntonso madofo a eti benku ma Rita mpacho wakuma onana mambi dia no se ma mawudi ai wo ka ho ka kire ma correct no yeda mo so nananom adawro ma menua Rose wa ebi a Rose go front to aso nananom ntie mi ha kakra me wa fast program ba bia wo bia wadawro ma tie mi gina ha ma oba pa akua yebo a
Aha, Jakofia Kuokon, Emma, Enyina. Said the woman say of a strong, they see and Susan Buciano. Santa one aya Bema, what I yenina, ano. Into woman's woman by a woman, some in Mexicano, or buy a wedge and 50 Ghana cities, other than 500,000. Mammy, yan, na yan fa. Yo, no beduma. If I chow them out there, you know, to Pama, and then I am a Pranaya, who's young 50 cities. 1 year, no phantom so much. Jo nana mo adawroma muntie mi ha kakra mi gina ha ma akwa na fo ema eya eno ya fa no wa ye mu ade nyina ena me nana ato me eye mu ade ena nana hema aha nana neti ho no nana eto ka ho ba pani wadawroma wo mo se wo mo ba ya wo mo papa mo wo mo so wa mo Woman could tell woman some pa. 200 Ghana cities, other than 2 million. Mamma, what fanom near Busiana 2 million, and not Pimiano. Ah, you saw a Pipimiano. Yanya, and I am Phantom Suma, the Fonia Boafua. Yeah, boy, am I dinner, watch it, Yadamwase. Yo, Nana no me pamocha me slam when you make a sakakra. Of a struggle. Ma poma bruni. Mijna ha ma adwo usua. Ochi ba yere wa ha wone ne ma me abre poma. Of a struggle adwo usua say. Ne papa atu bedin ti ne papa nimpo eno. Mama Rita sani awusi eye no eye ne fedodo. Enti woni makuma Joyce ni abutia ni nyina. Adwo usua ne ma me se empem ahasa. Na no monyi ntonso ma dofo eti benkum ene nifa. Yo nananam munya suntie me kakra nan makonafo nya suntie me kakra mi gyina ha mi nyina no body my body kura yekrom eye endo Biriwaah ye ne wo fra ne ntuma tentini mu ya ye di na wo twedai ne nananom ayirenom ena sesei Omo kasa kire mu eye akwasi adu eye ena Charles ne yire ena wotutu eyire tete na tete ne yire ena ta ensoso yi na zombi ensoso yire wo mu nyina ye ni o omo wo soro ho Amazing. Yes, Precope. You deny a mammy, you deny a bibia. Sadna, you deny what you da. A Sabina and Wakonafua. Abwa dem. At the food jam woman. Nanam, Akonafua, so no more phantom. Ama adofo na da ye beyi mekuwei atom pemo na de eda no so de mo be mu wo mo pa nya goro ana emema mbugo ye di wo mo yire no emma no wo mo nyina wo mo busuafo enam so mo kabo awunti wo mo so ye titim Almost say you can save 5 million. Nanano monye namu fantasio Emma adofo. Yo, catch the poma Obabe dear. Unu ni anom. No bed my plan winina guys. Ya tanya jawa mono ma. Ayamia me papi esi e mo hwa banti akoko ye osidwe mu na na yawo watidwe mu wase enensi mo sa ni peya mbobo mu din na nka busua ni nyina 1 million nana no akona for da wase dase ahena wa dase amu dase piafo
Yo, nana no me pamocho me sramani de me kasa kakra. Obaya poma broni me pacho tie me kakra. Wone unya struggler. Mijna ha me papa bolo. Papa bolo se ni de wo million efa. Ensi obaya poma so nenka struggler. Mami beduma makuma Joyce. Ani abusua ni nyina. Ye fanton so madofo ati benkum ene nifa. Yada moas. Yo Obapama wase Evelyn ene kasa kire we. Ose million efa ensi wo so nenka of a struggler. Enka mami beduma anti prempe anti Joyce ani abusua ni nyina. Ye fanton so madofo a ati benkum eni. Yo nana no me pamocho mijna ha emma mame ya bayu a wanya ne baabi konema ena aso amagina menteyi omu yensi ye den omu papa yire eni makuma Joyce papa bi makuma atio sede o papa yire yo baya pama yesi jedu wale o aha ukunu never aha ti never nuanom asi million efa ensi woso menka omo e papa yere Joyce eni abusia ni nyina yeda moasi Yo nana no me pamocho me sramani de kasa kakra. Maya eya wo ma woni ye di agro a woni ye nam. Me pna man amonu mama Esther manya ako eya wakuma ma amenya ako ena ya abawa wa mo say maya 1.2 die na faton so ma adwasa wa ka ho faton so ma dofo a ejam wo sa na eya mikru na na ya wademan o si 50 cedis faton so ma dofo ejam mi so mo anam da se nyama Sure. Yeda adofo nyina se obade nhira mu nyina ha sure. Sure. Mami yadin kagbe ifem nananom sede eye nananom asene ye force yemfa kwanya iso na yemfa nto adofo nyina nim se wa this year wade nyina nana gidu yawo nana nso etwa nani ahweban eno nti nyame ya adomo a efie da ebe ni na woche nananom se yebetina se na yedi sie na wochida eno nti yemfa kwanya iso na yemfa nto Wiamoase ma adofo nyina nim se edai duru ho a momre na momeboai yeda mosi Yo nana no mwada roma mfa mwasoma me kakra. Na bo achi ya dom Wiamoase hene na fo wa manfo Wiamoase hema. Ati beduma oni ma me poma. Nana sapo kuma ma me Joyce. Abusua ni nyina ma ni mema. So de abusua pani ne yire ekasa ni wasi nana kwadade woni akwa na hene mo nyina. Na abusua pani ne yire na ekasa eno bo atema. Waso obaya epima duenum nana no monye na momfanti ekane sibi ma me bo atema nyame hia yedase sure sister Equia bacho baby a obi ama me na do aso FM ye enchei ena yede wayonkufo bi santen yede wayonkufo bi santen achiae eye asibe ene anane omo free kumase ne baaye omo se mami esi usu anaka busua nyina eneska 400 Ghana cedis mami nom aka na esika no million and 9 ananom monye na mfa kampata engu form yeda adofo yasi nyame onsira mo pia yo ago nana no mesira mo untie me kakra nana Wiamoase hene nana boachi yadom nana wone ompanimfo atrankonyo nyina nana hema me papa tibla ba busia pani
wone abusua nyina ma ne mema bigina ha enya ne bonne so nana bigina ha ma minua akwasi aso a yefre no obe nse efia ha de eye ne nse no ene ne konta ene ne wa encha pini nana moma asote se na sini mpon mampendene atwa ne ahwe epu nanu a ene na awotweda nene da ya nananom mo asenafo ade atoye ni anopa ya enka ye ne abusuadom no nyina na beto santene aba e kire se ye ma ewo fia ha ya papa ne mo ya soa ne mo saa na mo nso ye ma ene ye nkonta ne ye nse ne mo fia ha enti nananom mi gina ma mi nua kwasi asoma adu a efre no obe o si fia ha o nyiyi mu emma ne nya yie wone wo maame eni wo nuanom esifia mu nyina ensi ne ma ewodo ho a ne bapani ene zombi ansa na akwasi adu Alfred asoma adu ne ma ne nyina ama Kristi wode ne to ne maame ne nana ama apa wo wa ha ensi o mu nyina so 500 Ghana cedis tete de no opepepe enum nananom minimsa mu bejinti mede asedama minua no owodo ho a medamo ase yo oba ye poma me patoti mi ha me nana ye poma woni oba sister sewa ama sewa eye sofuaje si ensi mo so na njabusuan ni nina opepepe ba akontie na aso tu so ade asoma me amba koto bi abrado fo eti be ni nifa so na ndo ya pamati ene eye oba be die no kraman nana abra so oba ya opepepe ahenu empuma henu je na aso tu so ade asoma me amba koto bi abrado fo eti be ni nifa yo eye mame abapoma one oba ama Kristi ofri amonone baaye no oba ofri omufri eye sakra wo no baaye se dwo krom no oso mo krom nsem 150 Ghana cedis yenye na yafantu so ma wo ho a omo ejam yam yadi yamami na wo twedai yo nanano mo adaroma mijina ha na mijina ma nana kwajokobi enu ya pamai enu be eduma sade nana kobi esimoni osenso esimu so a esimu ma ene mo nana no so ene abusua nyina million baako sade nana kobi esimu no so mu anam da na se nana kobi na me nhira o hello yo nana Wiamoase hede nana bwachi ya dom ne mpanifo nana no makona abusua de atomoni nananom Wiamoase man nyina adofo a mo frɛ chichiri benche baaye samohwe mfonyiri a yetwa gui a efi babia sɛ yekofi ahyɛ ya Asrewa TV edwumadie no dwumadie bia obɛto sa afri bia no sɛdeɛ bɛso bia ne baba ababɛyɛ de amao sɛ yɛ ayie ayefro nhyiamu yɛto bɛdin bibibia na yɛboɔ no so ɛda fam sɛ akyekyedeɛ de nyankopɔn wo nanteɛ Ethiopia chira kwa Asante Kofiasia obenya ne no abedi dwuma ma wo nananom mo hya fa hya mo frɛ ye be baba be boa be tam ochi ye no mo kasa se meja die ye nua no mo amono ne mo nchi be man so hwe ne life eti de ekɔ so ha bia no omo so ehwe bi eti obetumi aton sa frɛ ne abeboa mo de dwuma die bia odie bia aha opia chira kwa ya ohu ofa boadi abusuani anam no so ene ba ha osine so a Dana Asante Wiamoase bretu abusu apani ne mane yei eti muhu no so a ye ba bedi dwuma bia pese wodi bia e de amawo nananom edamo ase yo nananom akona busua mo adaroma misra mo ani die na makasa nana bwachi ya dom ne fo wa manfo abusu apani nana kwadwa de ate beduma wo ne wunuanom nyina ma me poma ne nana sapa kuma Sister Prempe, also no new nyina said abusuapani ya wane ekasani waso wane ne nua ma no ene ne wo fa asefo wo mo ba ne mo
Woman, you free be more than a year. It's your name to have no one who crown some sika. Bring your barco and fa. Young farmer, I'm fancy a can of sibi. Yo, no, more room. I'm happy. I'm man, and I yaw jamming say one we are no. What's the name you are saying in Abuachi Yabo? Therefore, I'm a four. And I got there. When you have a Kayana, Mammy Poma. One day, when you are Mammy bed, my PSA. And another support, Kuma. Abusia Kayana, Mammy Prempe, when we are no. Nana Chale, who so come home, no ma. Nana Yanu and Yanumina. What was so by a million barco? Nana no money, a train you bring out here to a pop. Said the Nana Yan in a busia almost seen. That I must say. Amishramo. Said the Auntie Duku or Cassani was a mammy at Drakwa, and 212 Sianina, a money member. 20 cities here from Mount Damofanti, a cancer. That I say. I was sure that when you are saying, I'm in Slamo. Mr. John Fever Media. Yo, mommy, a pomana would say. Sunday Emilia Walker Sunday. Mr. John Fever was so only on money.
Oba papa dada no ho. Ojobre mu hima mampo ojobre mu. Pia why the mama. Okoba dada ho. Udu papa no mo. Na koda ho trimu de akwa. Dada ho papa. Okwasi pia sare bani na jobre. Dada ho. Doctor,
Dr. Kwame Chey. I didn't want one, and that's in Omaha. Madam Romo, Yadamasi. Yura, a corner candy for a corner PSA, Bentley Bonana, a crowd of Romani team now, Russia Castle, Mr. Quanka Sakakra, Dr. Kwame Chey, Papa Wadaroma, Baby will be an Peter Utier. Afena, a folia, now Papa, Echo, Papa Solly. I am the Savior Church of Ghana. I am Didi Asoli. Afena, Openina, what that Asolano, Opening Soloma Anotti. One is Savior Asolima. Yetu Yase. Even check Dr. Kwame Chey. Any Yura and Nabuatia Doa, Konaka before. Saturday, Yedri, Yedi, I don't do any the program you say. Yedi Agronon so apepi. And it is a Akoma Bamwa. Savior Church, Yaniyama. Yebete Bibieti, and your church, Dr. Kwame Chey, and in a Nabuatia Dom. No one said. As
ne papa ekono sabre yaba it is a doctor this one at the corner in dinner what you da sabre yadu ya sansina ata US approaching mem one so asole by the city of Ghana yene na esom na nanum akwa na piesie sabre mu mama gidi asapo yenye ba bitia yesu wo twede bonyankopon etsan nedei breche apomwa na wose yene yasapo ma yema yemrante ya tonto na utani sansani nyina yedi begira produe mu ne yesa na pan ne da bibia didi kire yewura ene doctor committee ene yemame na nahimba ofoli amamfo mame wadaroma sabre uma ena etie wadaroma uma na etie sabre esedia chokana dini asapo ma afena nyadria yetie panisolo ena ye asapo no epie Hello. Now, Papa, maybe I will be an outie. Mr. Jamfiba Emilia. On any brass I may. Was a woo, Mampama, when you are to beduma. That's a pound. My Joyce, my prepare, when you have a Siaka. On one near you, I'm by I'm saying Pima Henum. Yet for Mamma Mofanti, a canasubi. Sana antia fia mwakwa wonya ni baby kwa ni mami jepua wanu ya pokria wamusema ye poma woni ate beduma nana sapon abusua ni nyina mami prempe 1 million wonye na mofanti eka no subi yede anase abusua da wasi jo nana no modaruma aya nana mankwa aya enofiri afia Biriwaah wada hoyi ya ne yenum no na otweta skasen wonu onuanom na mankwa no nuanom nyina womu nua na sabre baka nkyina guoi eti sabre mame ya eno bed mamuntie me na mankwa eno fia Biriwaah anuafo ni nyina ya tokwe amapama no wom na di ani mo gigye wom se wom fa ase ne mo tomba ya miro ba ko ne fa ensimo so na nkabusuafo nyina sadia na mankwa ne nuanom mo se ni mame prempe na ko be se 1 million mon fante kaso aha yo Nana Buachi Yadom, Nana Yamasihne, Nana Hima, Nana Fulua Manfo, Mami Yapoma, Sana Mami Beduma, and a opening stragra. And Saboya Kutami, Efi, Oye Nana Asante Wiamoase, Yamoase Beauty Abusa Penny, Mejanono, and on the kitchen, Madame Memoir. Make us say, and I say, Eye monana wonu onuanom monana ne wo mo etu ombaya na yedi ne nana pani na wotu dan okura ne nsem million baako yenye ne fanton so ma hoho a mbejam yen eje ye medana na ase da sepiafo asakonto abusua da wasi Ago me papa no me pamocho. Chief driver, I nana kwaja de. I nana for one man phone. Yo, na pama mpacho tiemie. Nana eye of a pepra, or any new man. Once in nana pama usu no nuanom. Sana eye na prempe. Musu uni unianom. Ha, abusua nyina. Of a pepra ni new man. Me say eneska 50 Ghana cedis. Mame no monye na mfa kampata engufo. Me papa no pamocho. I am saying manu guso kana. Wo rai betwa mu nana Buachi Yadom. Me pacho. Womba ena jina wani mu aya kasai. Womba no yenya wo mu nyina. Mami jobumba me so aye poma. Mami jobumba
ɛne me maame ka fɔtɔ me gyina ha yɛse 3 million ɛnsa mo de bra yɛ no yɛ papa no yɛnti mɔbɔ mo ka enti saa maame dwo bomba ɛne me maame ka fɔtɔ yɛse 3 million afɛ ɛnsa no momfa nto hɔ na hɔhoɔ ba mo de abusa wɔ mo kwan so nso ayɛ pɔ maame pa kyɛw dwabrɛ mo se sɛnka wɔmfa nsa na amma kora ɛnka sɛdeɛ tie bia wɔbɛba na mmom so a mepa kyɛw mepa mo kyɛw o menka sɛ bibi nsi sɛ bibi si a me wɔ ha ma me nuanom nyinaa bibi si a ɛnsa mo de bɛba no ɛm sɛ me papa akenkola de onim yɛde bɛsi me so na mafrɛ me nuanom dwabrɛ mo sɛ nura nwumrɛ nko an wɔte saa ɛnka bo enti me papa no mepa mo kyɛw na de ɔwɔ no jo mami yɛda mo ase ha Yo na. mami mpacho mesrɛ mo na poma mesrɛ mo asedafo afɔ pepra ne nua ma no mo atire ha momra na mo bɛda wɔn ase ma yɛ mesrɛ mo yɛ boy a na mo ahwehwɛ na mo abɛda ase edi ama yɛ na ɔmo ahu sɛ yɛni asɔ yɛda mo ase Yo mami poma ba bia wo bi etie ye na aduana hene bi po aduana hene ba fo antubo asiako wose ne nua ba preko apɛ no wo ma ne te sabre wato fom ya wose million ba ko ye fama wo ne faka nkonwa ne bi so mo na mada na se sabafo amishra das yo nana fo amanfo nana kwadwa de na mesre mo makasa kakra eno pama akwasi sade eno fie nyaako eno be duma osimoni osimpa enu mo ne ma mo fantonsuo emoa eno na wotwedai so mo na meda se ago nananom encherpi ne hu sister tribiatu na mo amonichi ase sebia fo mo ha memenda akohwefo omo ne baba chia omo si ye na ene ye nana anyame ato ne safre no na kredi ene na esom na ajabi wu ajabi ti ase se bibia to ye ne a omo ntime ntina ase ese omo ba na ombeka busia ho na edi na wotweda no nananom magina monem e de hade so abo yo asompa yimfo nanamo se ye mamo nyina akwaba yedamos Yo mami prempe mi pa cho baby awo bia na watie baby awo ho bia tie oyima wona fufo bi wo ke wo baby a wodi ujuma no wo mo si wo mo ba abechia wo wade nyina na da fam yi wo mo ba ya wo mo kro mo sam sika million mienu ye fama wo na fa eka wo nkonwa bigu iso mo ana me da wo ase nya me hira mo pa me hira Brafom ha nananom yɛsrɛ mo akasa kakra nananom hwamboɔ kɔmfoɔ ha nana hwamboɔ kɔmfoɔ na hima anayo mo ase hima mampoma abusua nyina in this case 100 Ghana cedis ananom yenye na yefa kampata enu fo mami yeda sipi obo adin style yo mi pa mo show ensaya aswaya awarefo ansa eno fie cha eseno eno badu nseno dana ya aseno wamso mo ba ya wamsenom na da fam yi esanti wo kura mo sam sika million mienu million miensa ye fama mo na mo fanti e kan sibi e da na se mi pacho baby awo bia na wutie na tibe duma ene of a strong day me pacho of a boss to mine ninu aba
Sister Afua was say tomorrow to abusuani nyina. That is this money na mo fanti e kan so bi e da na se. Sabri Afina na go do cancer ayebo afodi amro siade na anzema hene nsi anemu aduru ha eto hene se uma akwam na Sabri Afina hene se wagasa wadi nyina oba na go do cancer ayebo afodi amro nsi anemu aduru ha o Sabri doctor abet asidi na kese te na na susu wo hadada di o hene ba Kia Sure. Ago Anidium Alaroma Sabria Yamoboa Ache Nanai na Memfa we in Kem and Sana Nana Etu Hasi Yura Nana Wati Yado Akwana Kadifo Akwana PC or in Pima Setu Osibility of Sikotia Pampima Yatua Yato Asun Frakatia with the Chinese watching come from Nana Piao, Uluma Penti, and Wiamoase of running penina up to the said, or Siadia Yonanabuati Yado, Sabri, Nidio Conso, a Serpine, a Kakra, Sassina Yina Yamame, Nana of Uluamanfo, Wiamoase Yamame, Nahima, Mame, Wadaroma, Oba, Mr. Pine, a Kakra. Sassina, Aquana, Abusia, Penini. Nana Kojo at the DPLTU Chamai,
Papa Wadaroma, maybe I will be and the Deco, Mr. Quine, Ekasa, Kakra. Sabri, Nana, Edriha, and Inti, na I was a Michaso, na Uchiawi, Namamadan Cross. And I agree. Then in paying for Edruha, yet I don't for fair fellow. And I know man and not my papa. Yet it's so clear.
Yadamoasi. Nanano Moha, Yenny Nanano Kodiamane, Energy, Ebinti, any Atumpai, Nina, Energy, yeah, Yadamoasi.
Ai, say adi enya don ko na edo. Ai ni impintin ko na eka. Ye die niema bebre. Sa. Yo. Ohene ese. Ohene se chairman wadaroma. Ubeti amanatu yura. Na Wiamoase hene. Ono wa de hye. Ono wa brempon no wa de fo. Na ahwe asante mem ha no nyina. Na ohwe wo hena. Wa de fo pa na kyese na Wiamoase hene. Etitem bi otewa no seresere ntumi ende ne were ho da. Because ohwe na chiridu. Sɛdeɛ amanneɛ kwan so ɛsitie no ɔhene sɛ wadare mebu amanneɛ kwan bi a ɛyɛ sɛ akyiamefoɔ fa so bi a ɔmafa so na deɛ ɛdi nkan deɛ abusua no ama ne yie deɛ ɔdi kan baeɛ no ɔsɛ wansoma no ɔno ana ɛbaa ɛntere ma yɛpam no no
There's a money across or better to and when you're now smart. Or cheer me by so but you to say you're now smart. No, not a bad acquaint. Now see you be 7 yard. Wow, Obana is Obano or Asante no for an import your men sa. And do say about him had a babajum. If you tell me or the Moamo Demas about your Bahadia, they are his 7 years. Said I was saying what year with your handsome son or Banus with your handsome. Nabafuchi, Wakasabas were told to go to Bunko, so just or Heneba. Also, to meet now Kunyan Subi. Itamania kwasa busuatu tuyiba mu maye biaso yabo yura mane yura se na mase ohene se wose na wase oye ne de ono ana yiye na amane kwaso se ye ba na mu se ma na bi ka se da bia se na na ma che yesere mo muni mama ne ya mukubu se ne yi ohene se wada fo ma wonante awia ama asante amane onante awia so ohene ne se wa ni ponda fo ma onante awia ntina ne ye ba dada ne yensimu no because ye ba ya nka nya amane kwaso nti ba nyina ne yete wo saa se nwunu nto na ne wiamo se bebia de betena nwunu no so ntoda nti nwunu no etoto mu no asa ne yemo ohena ba na ye amane che se ne si wani mpon na dafo ohene se wadaro mebrum ne beto anim se osinyame adoma afi bisim no one o man nyina kamtra pa ho se eye ma 22 na wo de abrotia ebebe fie nti wadaro meburu amane kwan so no so ye de amane abo na anzema hene onse ne se de waka na so ono so ukuram then so wadaro meburu achamefo timi pin achisa but changes baby e mane habo e wo hene eswa amoyie ne ye ba fochi mu nyina wo hantim se yiwe no enye mofra yie ene wo hene so se be sere so wadaro meburu se de wo ye ne da na adehie ne ye be ye ntino ase wiamoase fo so bi mu nyina beta ye chi mo mo ba pata dodo wa ha na sada na anz ma hene ni abre o hene da pakem ne ba yesere mo cars na mapaki no da mo paki wa ha da na ye ni breda yuru da pakem afikutia kokotia atuotuo because ne se wani mpon ne da fo no ti wo hene ni abre ti mo kwa maka chen kola na se sa abre nye mo frasem eyempanyinsem ayadehyesem nse mo hunu se na wotweda oba wu ha me esi fontonfo so da se mo se fontonfo si afri nra na che se eye ni breda abafie nti na nanze ma hene se wodo ase mo amota akire nyina odanase se mo boa no eye ne de eye yie na mo mota achi nti akwara fo ye ne ye yie ba fo chi ne to no enu nti no betra eye ne ye yie na mo de mo nta achi nti bere nduru ehihye ye bia ye ho bia no na nano be hihye ne ye de abre o hene se no mo mati because yie no nanze ma hene yie this one ni pon na fo na Wiamoase hene de o na de hye ne o de aba ye de ye yie adaru mebru se de na nanze ma hene wona te ho no mane kwan so se message ne na obi bia wa ha bia asese Yakobon hyiram se mu nyina mata akire abetra wo hedom wa ha eye ne gie se na ni age se be dom wa ha pa o hene so wadamase Yakobon hyiram na wo tena ha nyame yaro be ko chena o hene wa ha onyankoi nti firi harma ye besa akotena efitiem na ye didi ho nkomo o hene se wadaroma o hene so wiyo no betra efitiem na ye didi fitiem nkomo nyame yadoma echena na na hima ma ye kwan a echena nwumere no na na ye firi kurum ya ebusapanyin de o ha saa tumaach no onko biem onya hye dan de ma anye ne ntew de ama ha no be da ha saa ya ma ne obo ha saa tumaach no ti se de nazma hene ose no o hene so ye na mase odo bibia ase na Wiamoase de aka biem no se wadar meburu amanfo okure ka se da bi se bi nya ado fonton from go ni masaram se da bi hwe o hene se de onim sa ti fonton from wi amommo no bia wo se na Wiamoase hene onim sa ne be kwa so wa ha doctor ono so wa ha omu hunu no o wa ha na ohene nsaye nti yehu no ti sabri na Wiamoase hene ba besa esere mo enye etwitwa na mu amane kwa so bedamas Sure. No, ya ceremony dia kasaka kra. Sure. No, eye na aguna hene na tena hima
Nana Mercy. Was in an animal and Kunyana. Esimosua, Naka Nana Poma. Abusianina, one anima. Won't see in this guy 100 Ghana cities. Nanano Monye, na Yafanka Yempata in form. Sabre any team na rasa kwaso yasere na nana mokwan na yediwi atwam abra yesiesie kwam ama nana buati ya donkrowura apejani mu na obeye amambele kwaso sene yefre no yesua ade enedai sede me gyina ho no metwaso afra bia medruye no medru aye enyina papa Dr. Pami Chei aye ewisiane akrafo nyina agya papa Roma said Yamekaeno, the Savior Church of Ghana, a yet gidi aswale na opapa echo, and a sabre yaba, yes, yabaya, yatese yabilowa ato, and a day abusia esia eshedan. Now was a Savior, yaba, naibeti a da, yebeyi apilowa, yaba yansono, yahuse, a whole addition, if a teaching event, abeta, nananomochi. Eniti yabaya, the Savior Church of Ghana, didi asole, yekuten some million maku edu 1,000 Ghana cedis, 1,000 Ghana cedis, and idiom na Russia Council. Yadamana Namsa and Amon Fanton Sway, na our Abano, Yapansuomo, Nalamano might have said yet or so for Akasa Achemi, and the Sequamu da Hodia. Yes, sir, and can the Savior, Nanama Mamma, Nebina Quayan, Pepe say, Yapon Bako, Adema, Nana, and Doctor, and the Empenny Asium, Sequanda Hodia. That's your. Yo, hey, Sister Badu, and Sister Fate, and Sister Afia Nyako, how Tony Emma would jump hono. Won't see and saying, a seat your fast rock graswa, Naka ma prempe, Naka, Nanapoma, Abusianina, Mammy Christie, also come home, Abusianina, Yafanka Yampata, a move from any sky, 60 Ghana cities. Yes, Ramonia Butran and somebody any Guamo. Yes, Ramoa. Sure. Said Nanabo SCNE. Aye, Nana nom abretu for Abusia Penny and Abusia Hima, ha, Obaapanin. Sure. Was say Ma Joyce, Ma Prempe, Nana Poma, Abusianina in this case 20 Ghana cities, Ma major receipt today. Yanye, na Yafan Campata, a move of senior Mr. Yamutrania Monsanona, Sikani here. Ah, yes, Rawa. Yeah, in the simple. Sure. Nana Poma, Mamma Pacho, what's it? Mafia, the owner of Besuno, was it a Susu and a Cambusianina in this case 50 Ghana cities, Yafan Campata. Emu from yasira mo de aka no mo famla ne mo na mo na moti ha no na yamagidi fo kwan na o metojo ha yo mame ya butiro yo Sabre, yes, Ramo. Aye, Didi Asapono, Yento, Yajom Bako, Eti, the Savior Church, Agent of Fono, Bosco, Babia Mumpino,
Musoro ebre nim enti nananom mama ye kwa no ye bibia ntentem na sabre yem fabako entofom ye papa doctor ewa haidie na ohunu adwento ne kakra akula wadaroma esebia church owa pastor na sabre ye baburi ye ma no enwum ye ya pen mo sidwom amamere kwa so sede ye no pepepe no ye da mase I sabri didi man ye share ye hodi mo ani esu ani mo nyam hye no ene be sha ase ani ope nyewo ana no nyame ope nyewo ope Keriampo. Ibesi nipa kwa mu bia no eye ne pe. Di doctor. Yesi emu aba mu senso enyina mu no. E nyame pe ene eye ho. Ene ope na ro. Awona na na me ope na ro. Radie. Ope ne wo. Oh, no, go pon we. Ope. So when you name one, my dear, mon papa. Abio. Amani, any name one, papa. Abio. Asasia, your name, so when you pay. Abakwa, call your name. Where you are. Bekwa koye nim anansa mania bia na woni pe bekwa koye nim o we so aya wa kudie o se so we mebre ene ti ebi de yo ni na mo de mo pa bo eso ni na mo ya papa bekwa koye nim ya de brebre ebeko Asawanye na mo de mo pabo. Dabio. Adam na ne. Akwa menim. Yeah, akwa menim. Manya de na gato. Yeah, akwa menim. Yeah. Eso ya wakudie. Ani ebe na wehia no asase ni o. Abekra na wehie. Eyo wo ana amani abe ana wo ye ana ranze me bebe ani bebe ne se me papa ye na mama ya kokko ya ne moy pesa ko ne mdia wo brechi sana brechi wa mi o brechi wa me Ebekun ako ye ni muta amanya na mo die mo pabo abio osore ni na mo die mo pabo abio Adam na ni ebekun ako ye ni mo ebekun ako ye ni manya bi na be Doctor Chebeme, Emma Webber Mumu. Doctor Nama Webber Mumu. Sassian Namusuya. Sassian and our home. Yeah, but then I won't. Yeah, Namania Wamo. As we are going to deal with Bletcher. Son of Bletcher woman. Waiting, I have a quack. And the Christian I have a quack or any way.
Every day I don't know more bro. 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 I'm fine. I'm more dear more pabo. Have you? I saw when you know more dear more pabo. Have you? Takwame cheye, bakwa komeni mkisoni abe. Yeah. Amane bina beto me. Bakwa komeni mo. Yesu ya video. Amma mama. Yes,
Mama Munsama, the Sedia Ghana, a year Gidi Asafuma, a Sabri Aseda, and a Yadida, Nananom, and a Adisia Busia Sabri, Moti, and Paso, and I say, you get so Sadia, Opanisolo, and a Soloma, SCE.
Nana no madaro ma de koso no de nti ekoso nana madaro ma mono ma ye baabi a yete a yesum otwede amponyankopon edisa de na ye papa no kan ayeni adehia yi enso yesere mo se madaro ma eduru ha mo fa yensen hye baabi na ye meta mo chi na ye nyina nkamom na ye nya ya bere wakwa efise se munyi ho a didi asole ye ni ho yeramas Anana madaroma. Sabre ewiem ayesu. Enti enche. Nanzima hene obepegye mu abachia ne papa. Na Wiamoase hene owia yenkoi yekotra fitiem. Enti obi bia ne se anwumre ana ado ebi apeso de ma nananom a yete fitiem obetime de aba. Obaapanin wu a yentu pono saa kopno se yeda de beba fie. Enti wia nananom kotra fie etiem ti obi bia obetime de aba fitiem ewo na na kribi fie wa. Enti enche eye nananzima hene obepegye mu enche. Na ohene so de oka ye no ye ka se ye adehyi a ana amane a enwom to ka ho enwom to na moto ye no nyem na mo de ba nanam na de ba ye na nanom na de ba ye na ye kire mo enti we nanom nwom na nam to no ya amane ye na ne ye di instrument bia be na grecha na wonte de ebo we na nwom na ye to a wote de ye ka enti na dr kwame chi so de be sa ye no no wote nwom no onso no so wote nwom no wote de mo da fe no akai kanetete na nanom ma me mo ta mo no so beti sim se na me were kura ho pa na makai no du fie mo ta mo no gidigidifo na ya de mo nsem mo se na Wiamoase ni gidifo no amane kwa so rekipi ni nyina de ama mo mo beto nyum sa ma ade ache ai rekipi ni nyina de ama mo beto nyum sa ma ade ache na ade ache ne se ko atuko ayi na se a gidifo do mo ya de mpanyifo no wa ha di enche bia yewura obepegye mo na mesere mo engbo bia twitwa na na ne so nanzima hene pagya de mu a wabɛkyia ne se owia na ne se ɔde ne se nyinaa bɔ na afei akye adɔfoɔ nyinaa nsa ɛna wakɔ ɔmo wie no na abɔ nonsia ne fa emu mo nante ntɛm kakra nti ɛnkyɛ na nanzima hene ɔbɛpagya de mu obi ne bi na yɛ a na ɔde ato yie nti ɔhene bɛpagya de mu nanzima hene bɛpagya de mu o obi bi na yɛ a na de ato ɔhene pagya de mu o nanzima hene pagya de mu Pia. Yo, Sabre. Napoma, wone nana prempe. Eni munu anu nyina. Eyemi mami afia jewa. Mr. Charles wateprono, Mr. Charles. Mami afia jewa se oka ho. 30 Ghana cedis. Onye na bufanka mpata ewufo. Napoma yebra kwame anoche. Wase wa ne battle. Aha, enuti was saying 50 Ghana cedis. Now, for my sister, Anna Kabushina. Joe, Nana Num Santribi Atwa Eba, a year NDC parliamentary candidate. Aha, Honorable Evans Chumasi, Honorable N.A. Nempenny for Enasabre, and I don't want to do her. Yebabetia, Nananomni Epsian. Ha, Joe.
Yo, eno ya pama aruma for so me. Said na nan ko bi ahene si wo ni. Waso ma na so te se o ma me da fam. Ti wo retie. Go sorry. Ha. Na nan sorry ti na me pesa me kama wo tie no. Na nan ko bi ahene. Waso ma na so te se o ma me da fam. O ba se no. What ti mi mo aka. Mi na ba ko ensan sa da kire. Fatu ba bi afa no. Piao. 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 Ejinojo. Ejinojo. And somebody yeah. And somebody Santre Biba and this candidate MP. Oh, never know. And this candidate. And somebody, what are man? And you know, Joe, and you know, Joe, and you know, Joe, and you know, Joe.
And somebody. Madama, Enujo, into your slam some muncha, the mocha. Nana Madama, Miss Munchimera. And swine if it's teacher yellow, or neighbor. Teacher yellow or Amanone, America. Or say and swine incident of Wiamoase in a soul. Now Wiamoase him. Obusia pan